Yes, Lord. Aduma incidenti. Amen. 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 See ya. Esro for ne se mama wono mu a na je se sompa ya ma. Brasro. Esro for so mu hia me papa. Brasro. Enti ye be kwaso. Me bampa ye de obi bi o wa ha nu adeshi mogye ne mu. Obi biara waso da ye bone na wotwi mu e wo Yesu Kristo ne mu me yi wo firi mu. You free. Owo da ye bia me yi wo firi mu. Yare da ye me yi wo firi mu. Yes, Lord. Akwanhia da ye me yi wo firi mu. Yes, Lord. O wa ha no wo so da ye na bo ate ate se wo edi wachi me bampa ye yi wo firi sa hye bone. Ade biara obonefo hyehyɛ de ama Awurade nyi wo mfiri. Oh, you will free. O so da ye na mo kwa yie unim nipa kra ye na yie no. But na ye se ne mu ko mu kuro mu no Awurade nyi wo mfiri. Oh, you will free. Awurade nyi wo mfiri. Oh, you will free. Jesus Christ in name unti. We are Sompa 106.5 FM. Moso for Awurade de share the Reverend Stephen Obiamo akusi ya na wote menke. See ya, mama to so wa ha say. To aso mama. Ai menya me mama ba ko nto suru papa bi. Mama mbachodi. From Sister B. Sister B, see ya atena se. E de na wo pese Yakobon fa so ye ma wo. So me yam pai bo ma me mba. Enemy nso me pe kwantinti ahondi wom efi Awurade ho. Oma adwuma nkoso. Oma me mendie e wo abrabo. No mu yi me free adaachi. Sa pai bo na me hia. Me bampa ye de ma na no chiro ne se ne mo aka gu masum ne no na meye. Me bampa ye Awurade otie ne masem no ye ma ne ma no Awurade ntie wo. Awurade pagya amafo mu nsiyi. Na mofra ne meyi wo mfiri ha fa wo si ba bi ai kro. Adom ne nti amen. Amen. Aya do shada. Ya to so mama mbachodi. Famie nu ka ho mama na ye to adwuma die ne so famie nu ka ho mama. Yo me de Jesus. Mama mbachobra ha kakra mama. Aha ye njina ha. Me bachodi. Ophelia. E de na wo pese see ya ye ma wo. To na ni me frɛ me Emilia mame. Me guada no. Ba be see bia be fo me ni da hokro. Mama ma ne so kakra mama. Mama bra ni say ase e ma e feedback nti ye njina ha wo. Na ma wo ne so kakra mama. Okay nti unhu see ya. Se wo hu see ya. No. Nyame mfa ne so. Na on ma sa nipa na on pa ne ho ntoma. Nipa bi o ba be see a wa be bɔ me nyansa kro no. Me sika ne da ho. E da me niema ho a o to ade a masesa ma no. Watam sika no de ko. Na me gidi se me Nyankopɔn no obekasa. Na nso me pese me de masem dan no. Se ne asuafo no bi di o masem ko dan onyame difo no. Sa nso na me so me de masem aba dan nyame difo yi. E se nyame fa ne so. Na on pasa ma me ne ho ntoma. Ema on fa me sika mre me. Na me hye na nyam. Na mama sika na say. Sika na bro 1000. Okay. See ya. We de wasumu a wadawoma. Ye wogidie wo mu se Yakobon ba fa so na yensa kesika no. Awurade be ye ne chi se kra no ye me bampa ye de unu adeshi mogye. Jesus. Obi bia fa kwati kwan ye bu kwasia Awurade enta no. Jesus. Bible say na anaje no hene na ntimi an na frisa na ese kai Mordecai. Meji na di free na ni so. Jesus. Ne ye wo dia meji wa de de hye won so. Me ma 5 days from today. Enkopim si ebehia ebnada Awurade nkasa ma onkoma. Adum ni nti amen. Amen. See ya mama fa ba ko pe ento aso na. Ba ko pe to aso mame. Mame. Aha, bachodi. Your friend is Sister Rita. See ya etio, dear na opese nyame e fa no so eyema. Me ba cho Miss Re hunhum nyansa. Me pe nyansa me de betu anamo 20 next year. E wo madwuma mu. Me pe nyansa so de ahwe me ma. Me pe se Nyankopon ma me hunhum ahoden. Me nya hunhum ahoden, bambo emu oden. A metimi de adi nkonim afia ye besimu. Afe nyame ma me ma enyansa omo de betu ade. Na ye kan titirifu o memu a anka me so ye mo me badin se me ba etimi ye ko school akwachiri ama wotimi abe obrempon afi nyame ma me nsa na odwuma enye yi ne mesom bia nyame hira me nsa na odwuma so ma me nsa na odwuma nso abapa na afi o ma me se wodi won fa enkrofo a se bi o mo ye mobrofo a metimi aboa won se eka obi eni bi na se eka makoma me ye ma no so a me mpese me gina ba bia aka nyame ma me se honhom no amen. See ya. Mami nyame nhyira. Mami baby akwa sorry fa ahura sorry ne mo yie. Esiesi asori dem ne se ye osre na adwuma fa ahura mu. Eho na Awurade benam so de ahyira wo. Oba ne otoso mienu ka tai bompa ye ma no.
Eradi be peja ne the next year. Amana be yen kunim de dia ma. Me do no ade shimoja ne mo. Eradi o kasa ma ne ma ne eradi kasa ma. Eradi man kunim de ani mo nyam ne empeja nya wo dia. Amen. Ye mo o madin ye bo atitiri din a ye mo o madin ka ho. Eradi mo ho ban. Onyu free osayfo hihye ye mu adom ne nti. Amen. Amen. We are Sompa 106.5 FM now to MKK. First service Jumedi and ya church and Srabai or Kaneshie Jaso. Kama. And I ne ye ma menomoni ye papa no mo bo empire ne yesre rade animo adomo. Baby I will be a near fidie no emfiri ha. Wotine rade asma ye ewa hanamo. Wotine rade afre ye ewo fie hanamo. Ye de wonu ade shimoja no se wotie nya rade nkasa enyi wo hu mfiri mo. Anti akosia ya boy ra sorry bi mo. And yeah, sorry, all of a sudden, sister in the suit, I wash a craft, kama. And now a radibia many mamikachi sister is me who say ukita and toes, and a man who say car up, sister necessary her many mikachi, Mrs. Suffer, who be because and yano correct, and yadia medin toes, a bibia, internal aquentia, bena messia, mikita and toes, yadia bebem, and I'm semia no mini, momu, maybe a swimming country until I may catch no, and neat nansam, and I suffer me suffer from me dear see Yamini Panyamin Shroud. Suffer from me then see and I suffer catch me say, okay, Mia, ye bomb pie and ye catch and they say, who's okay to toast? And I say, Anne, me rain feed up. And I say, Mammy, you ma banker, a tinani okay, and or see on Yinino, or free banker, or pong when you made no numa wo coffee, a quine so, and or park, quine or quine hono, and who are by your be a auto toast or sin toast, yamefe, Mammy reverse, Namin koto and toast nibi, or reverse set track in the unity one head. Yama me any abofreyo ton tosi. Me see, there be a obeti radin canon, nay and quadjadao, wouldn't even the entia, and Kiebetimi akoda, come and Kiebetimi akobulushi, Kiebetimi ako Kaneshie. But the radisi and the 31st of October, Monime ma work Kaneshie Emran Chachre and Srabai. There is a reason and there is a purpose. Menu ya baba kwa aduma hingwan and Nimia Peje Rade, ye Peje Radi, ye Pepe, me papa prophet Dr. Kofi Odro Rufia Hanama. Now Yemfe Radia Sema, and Femre Radima Kama, and they be free Hanama, Radiba Shani when you Yama, and Radibe Pejanima, and Radinima Bessi, and Radiba Mana and Kunumidia Maya, Aduma answer Denti, and Yefidiani free Hanamo, and let us go in the presence of the Lord. Minister Befi, take us into the presence of God. Yes, sorry, Radi, baby, I will be for sorry, Radi. Yeah, Pejani din kron mani din kron eso. Jesus. Yeah, the radiasi and no pay. Minumi and obey I can say yes, yes, you're radinaye. I can't. Emma will run free. So we are quite Emma will run free near Radia. So what to me, Homia, Emma will run free. And Pampino near your passing in your Brabom Yansan Kaya, you wouldn't say Radin Yabi. By your real officer, one my young qua. Now, and Quana, you want to a child yenina. It is so on qua, Mawaninye. So on qua. Ma wasida noso efi se awurade de kire wo se wono nwiye emre de yanim kakra yi wonim nya twen ye nda awurade ase ne aka kire ne se ne woyama wo ya fi mu nyina no ye ni so for wakoma ene wo twen ene woni ene mi na awurade ase Radie Wasidenyo Come on. Hasidan Kuana Nayadima Say you won't qua yet Yenishio Nia Yawonina Nia Sita Yeah
Hasidan kwa na yatima Ewurade Hasidan yo Hasidan kwa na yatima Yate yanishio Ahine Echichi wasida Asidan kuana na yatima Hena no pay Ewurade Wasidan yo Asidan kuwa na yatima Yate yanishio Yani bibia Echichi wasida Asidan kwa Hena yati Yantu Ewurade Wasidan yo Asidan kwa Hena yatima Yani bibia Yani sho Echichi wasida Asidan kwa Hena yati yenishi Nya woni na ni asida Hena no peya Asidan kwa Hena yati Watia waya mayen Hey Adosuo Erati wo fata Watia waya mayen Afimunina Adosuo Anyami fata Shira would yes, Shira Yang. Hafimunina, Adosuo. When me a jam on this way, or a tea fata. Boy, Paul, what the upper Yang. Adosuo. A tea fata. Sha, we are Yamikasi. So Jesus. Sapim sitito. No same dasumi woriasia. Maunusuni atway. Watia wayamaya. Adosuo. Erati fata. Sapim titigu. No same dasumi woriasia. Yes, Lord. Apim titito. Jesus. Let's hear me, that's me, what we are here. Mount Sunia Troy, what we are. I don't see Mira, Erati Fata. What we are, I don't see Erati Fata. Shira would yes, Shira Yang. Adosuo. Erati Fata.
Come on. Ametiasi, Yamuna, Mikikami wo, Yamuna, Mia, Hatumatu, Yatubi Amenya, Hatuna Metiasi, Yamuna, Mikikami ho, Yamuna, Mia. Turning you to say, Atum, Yatsuna tomorrow, Atum be a yana, if he and you, Atum be, yeah, Yamuna, Yakikaya, Yamuna, Atum be what Jesus, Yamuna, yes, to be what Jesus. Hanuna, yes, Saka. Yatuna, yes, yo. Yamuna, Yakikaya, Yamuna, yeah. Petania tree, Atum, be, yeah, Atuna, yes, Yamuna, mama, Yamuna, yeah, sooner wayo, Hayatu, Sanya, Yatibiara, Yesu, sooner wayo, and Kwaway, Hayatu, yeah. Hey, Yesu na wayo, Hayatum, Sanya Yatibiara no, Yesu, what in emoja, Aboya Hopai, what in Atum, Yeswachi and Kwa, Sanya Yesu, Yesu na wayo, Hayatumo, Yesu na wayo, Hayatum, Sanya Yatibiara, Yesu na wayo, Hayatumo. Yesu yaniwai Yete katia peini yabusia na werati nyankropo nyawoti ya Petruyi sayana wasia yanyo amana meni nara anopai mumram yengi yerati aya efisa wani yaneti Yete Yesu yaniwai Yete katia pei ni yabusia na werati nyankropo nyawoti ya Petruyi Petruyi sayana wasia yanyo amana meni nara mumram yengi yerati aya efisa wani yaneti Petaunsani atway wani yaneti nuye wani yaneti nuye nyami tufu wani yaneti nuye nyami tufu wani yaneti mama wani yaneti nuye Wani yaneti nuye Nyami tufuwe Afimu nina Wani yaneti yo Nyami tufuwe
one yanati no ye yeah one yanaka yeah nyame tufuwe yeah one yanati yeah nyame tufu yeah yetia yenso yane wanyo Yanyame tiariani yafie. Yes, Lord. Na werati nyankropo. Yes, Lord. Nyawuti ya pejuyi. Yes, Lord. Sayana wasia enyo. Amana meninara. Anopai mumram yanyi yerati ya. Yes, Lord. Efisa wani yaneti. Pecha osani acho wani yaneti. Nuye. Wani yanaka. Yami tu fuway. Winnie and yo. Winnie and Tinu. Yeah. Yami. Yeah. Sami China Mikai. Namisha Atia Waya. Sha. Ejo Yami. Mituni no, ajo nyamye, yeah. What ya wo? Say ya chini, na ya kai, na ya sha, atiya waya, enano pay, ajo nyamye. Say what ya be my money so, ajo nyamye, yeah. Wo, ajo nyamye, ajo. Yes, who are you be? Ajo nyamye. Yeah. Ajo nyamye. Ajo nyamye. Ajo nyamye. Ajo nyamye. Yeah. Saya jina ye kai. Na say sha. Baby I to ya. Yeah. Ajo yeah, mama. Yaratima young wo. Wama yani mangwase. Yatofu kasi Yesu. Yanano pay. Wama young wo. Wama yani mangwase. Ya tofu kasi Yesu. Wama yangwa. Wama yani mangwasyo. Ya tofu kasi Yesu. Patani wama yangwa. Wama yani mangwase. Ya tofu kasi Yesu. And you pony pewunio. Wama yangwo. Wama yani. Yangwasyo. Yeah. Ya tofu kasi Yesu. Me tofu kasi ye. Ya nano pay. Ya mawamo. Sha. Ya tofu kasi ye. Sompa masi. Ya yuwaya. Petani ya choi. Wama yangwo. Yeah. Mama yani mewasio. Mama. Akawa tampono kwa. Akawa nima kwase. Akawa ponifono kwa. Akawa wefiwiase. Neso eratia mayangwo. Mama. Wama yani mewasio. Kasi Yesu. Ya
Yatofu Kasie, Yatofu Kasie, Yatofu Kasie, Yatofu Kasie, Yatofu Kasie, Yamawamo, Yatofu Kasie, Yatofu Kasie, Yeshirawo, Wama Yamwo, yeah, yeah, Wama Yani, yeah, yeah, yeah. Yatawasia Esado, Jesus. Yeyiwaya Esado, Pejani, Yadawasia Esado, Yeyiwaya Afimunina Yadawasia, Yatumi Sado, Yeyiwaya Esado Mire, Yadawasia. Asado, Yayiwaya, Yashania, Wayamaya, Yatawasia, Asado, Yayiwaya, Yayiwaya, Yatawasia, that's how many try. Woninyamia, Wamayati. What you want in your mia? What you call? Now what you pa? And I no pay Yadawasia Asado Yayiwaya Yayiwaya Yadawasia Biraya Yayiwaya I no pay Wuninya Mia. Yatawasia Asado, Yayiwaya, Yadawasia, Yayiwaya, Yatawasina, Every side, Erati, not tomorrow, and I would see Sania, Sawa Brabo Musam, Saya Mawa, Shaya, now every side, Erati. Sania, Emma, we free. Eratina, Ayo, Yamisra, Firiwa, Maniemu, Emma, we free. Eratinwa, Ayo, Firiwa, Atitinemu, Sewa Brabo Musam. Say Mawa, say now, every side, Ayarati, yes, no, not tomorrow,
Rakwa, yeah, Nawuti, Sania, Efisa, Eyarati, Natuma, Rakwa, yeah, Nawuti, Sania, Russia me from so, Hanimi anti, Wamatipa, Hachimi Pio, and on a pay, Yatiwaye, Harry Bravo, Dure, Hachi Quampa, yeah, Hachi, watch me from so, Hanimi anti, Afimunina, Wamatipa. Yeah, Yatiwaye, Ohinie, Harry Bravo, Mire, Machi Quampa, Yatiwaye, Harry Bravo, Mire, Machi Quampa, yeah. Watia, Wayanuchi, yeah, Santrania, Wayama, Yanina to Samu, Mama, yeah, Mama Sema, Asafu, yeah, Yatsuna Watia. Yeah, why, Santrania, yeah, why, Mammy, Yanina Tramo, Mama, Mama, Sema. Generatiani now I be na swasi wujiri watie me paibo when me try now what he must see wabotanso what him na ya tintimo mama ti woni no samire shiasida ye no pay now what inyo yama sema Hajo Fuprobi Hayino Ase Mema Mansana Sinika Nawachani Aponsuano Nawayo Copia Yeah Yashiranka Anipa Sha Watini Wotso Mama, Evrati so how chain any Evrati Mama yo Natipomu Otishia Washamet in the Katapo What any Pashama Frumuma Wamama Koma Shama Shasema Tafu when you Yachimira Metiasi Nino Nasia Nametina Nemetuni Tapunyumo Wunyuma ya Casio Hanono Pay Wunyuma ya Wangwa Wani Papa Chumitiasi Yate ya Trisa ya Botai Yeti ya Surotom Efisania Watia Muno Wasutania
Fatidi tunyum nisa. Yawurati mama yo. Na tipomu odishia. Jesus. Washametini ekatapo. Yes, Lord. Watini pasha mafunumuma. Jesus. Wamama koma shema. Yes, Lord. Shasema tafuweni ewu. Jesus. Yechimira metiasi. Ninyuna siya na metina. Na metuni tofu nyumo. Wonyuma ya kasi. Wonyuma ya wanwa. Wani papa chumitiasi. Mechisa yobotai. Yechimitia misuro. Yefrisania wapsimi mono. Yawuratina ama. Niya wapi retumi. Na niya oni humino. Wamana huati doso. Yabratia pobro. Na wapaba. Enkukwa shishi. Hasisa wanachi. Yes, Lord. Nesu wana wachai. Yes, Lord. Yeah, wurati animno. Anopay wonya wati fufuro. Wati taba frosa. Jesus. Anuma kodi. Jesus. Oh, to Mirika. Yes, Lord. Now, Papa. Wanachi. And our subusi. Mitia me boni dame. Me poebrati niti. Na mama ni suashire. Amasanina. Yefisewo yowura. Yefisewo yowura. Hey. Na shini nani. Wobi chisano. Afe peja onsa. Aye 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 yashira wo aye aye himosensa aye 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 nyamisho aye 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 Yes, Lord. Oh, he yama was soda. Any monyam fuway. Yes, Lord. Daddy, a petty would da. Swimmy more to me the way. Yes, Lord. Oh, in ye, ye wayo. Daddy, ye bema was so. Ye best shower ni wonyam. We a pippin one for. Oh, in ye, yama was soda. Any monyam fuway. Yes, Lord. Yet ye petty would da. Swimmy more to me the way. Yes, Lord. Oh, in ye, ye wayo. That ye, ye bema was so. Ye best shower. Yet ye shishana yawuni. Now what you see, can you just so? Yama yani so kosha. Jesus. When you me koma. Wakum no. Chutamabusia komu chatano. Hey. Devi na. Niya wati kunimno. Anopai. Washata you. Nanina say yawa. Nana nipshati se wajasrama. Jesus. Ni trinity se wajawuni. Sing it. Onya mi benye. Nani woya say ya. Ohinyai yebeyi wayo. Aye. Shirawo. Coupon. Odiye kosie. Anyumwe yobinyum. Hassan Odiana. Kasemi nya coupon.
What do me kosi? Yes, no diana. So what do you kosia? What did you need in the young Jesus? So what do you kosia? What did you need in the young? Sha, what do you call mano? So what do you maya? Yeah, di shano. A juma samno. Onwa no nimnia Sani doswa Watiye kosie Na se ano doswa Watiye kosie Erade simi kanchro se Ye komano Watiye yedi Shano Efise onwa no nimnia Yenya kupon Etoda wadiye kosie Hasan odiye na Bechire Yenya kupon Wadiye kosie Yasana wadiye na Se wadiye kosia Wadi tini ye Sadia kosia What kind of time Sira you know Ebasa you komano What yedi shano Yeah Onwa no nimnia You komano What yedi shano Onwa What it's about to sell, Corey. What to make Ramira, yeah, 1 hour, what generatino. What Eratino, yeah, and you be so. Wana, Wachenera, Eratino, Onya wanting, Mama wako, my tutu, Sawosa, Sia, Erade simi kanchro. Yesu basi, Sawo sabra, yeah, Obama. Eratinim ye hear me see. Yes, Lord. Wapayani nina mame. What am I doing, Minister? And your mayati wama brapo. Yes, Lord. Wapayani nara. Eratinim near here won't see what would see me. What paying in now? Thank you, Jesus. And your mayati, what brapo. Thank you, Jesus. What paying in ara? Sha, what's in it? Sawani Bremo. Suminara Pirasi. Say a super brapo imua. And your man in ara. Send your yamunomano. Naso what did it da? Was so butcher one ana. Erati basha. Eratinin ye minci. Tumahosa. What paying in now, mammy? And your mayati. How ma bra poimu. What paying in ara? Eratinim. Eratini nyanya wuchi. Jesus. Payani ni na mami.
Any Wapia Wate. Jesus. I did this way. Eradi sini refi wo. Oba shawo suwa bredina. Yamisro. Kawakumeni na suya. Yes, Lord. Any Wapia. Yes, Lord. Eradi sini refi wo. Oba shawo su. Abantini Yehovah. Wumuna watsifu wonina chani patsua. Wumuna awatsifu wonina penya famudi. Abantini Yehovah. Echa wumuna watsifu wonina penya famudi. Abantini Yehovah. Wumuna watsip. Yeah, Nina Benya. Yacha wumuna watsip. One in a Benya for what you Kaneshie market muna mo to say yere Christ asum ye chiacha muna ye mamuna edwa ye sere wonyame nsam nhira de ma obia ene ebeye enwonyam hye eye ni gye ne ani ka ye frami Kofi Oduro mene Sompa fo na keka bomu baby awo bi afa waso bra ha enya afaribo nti ne ewa ha enti ayi ye ba ye yama brefa super bagibinom na ye hunu baby ayeko se ohwe na enkade ade baba afode no ma mi bi ton wa che wa ha faji bi ne di na nokura no ayede aba no de uchu mutai ubetie na yensire wonyame dom emfamao na adie na entimi enkoyie. Sompa FM. Hallelujah. In Sri brother say wonam tumi enso na wodi na aba beguha. Mimi de nyame asema wo say afiwe 2025, no matter what, God has been good to you. Usi nyaminya good to you are kocheki wa mu egu mo chira ye you am an opay ebe siniko era be unu say we nyame wa very good to you. Enti baby me ba ye mi yi lotto number nka we ja de wo ye no ebe ji lotto number kotwa. Enti se me di nyame asem na aba eno nso e wo se utimi de wa sopini ha na wakoma nso wo de fame na de kono utimi nya mu nhira na eyemfa so ma wo unti ne baaye na anyu ni se de ye kenke betimi agina TV so aka ana se betimi agina radio so aka edi enti ne abegina wiam ana ye ne wo kasa ya me onhira ono onti na ni mo mfa nchira o na wonye uyiye na ade na ntimi nkoyie ma o amen kabi ma me amen baby awo bi ama me no mo mpa ye midi ma fo me de wase ene wie enhira nka odi se wona matum ni mobro hunu tumi so na waboye na ya no abegu Kaneshie dwom ha station phone na me de wo mhye wonsa ya dofo ne etiefo a etie e was Sompa 106.5 Accra
yɛda wasema wɔ mu na obi a wɔde ne ayi no ato Facebook na wɔhwɛ ɛwɔ the Reverend Stephen Obiamoaku page, wɔhwɛ ɛwɔ Sompa page, ɔhwɛ wɔ Prophet Dr. Kofi Oduro page. Mesire Jampa edema mesire inshira edema no mesire enemuti nyame inshira maame ebo Yesu ni wo edema wo me bompa yesa obetu obi ansam srade na waye obi aso nsankyerane wo Yesu ni mo adom ne ntifagide agime amen amen dia waje me amen nyame ma otwa amen dia waje me amen no obi a wo pe obone yehu anku no amen amen wo fom amen me si obi a wo pe obone nyame nku no amen ai omo ati ukuro mu ya wo bo homode anu omode sister Isre mama eni bre ne de wa ha o ade am chiri ya bayisam se wo bi bo ne homode na wo bi de ne na tim fom obu anyame be kuno hallelujah obia tie obia woni emei ompe wiye na wonya ya nanka wudwa ya gusa nipa no yewu abeyi na firi am watime ye waduma amen no wo fom amen obia wo pese wo ji wukunu firi wonsam sa nipa no nyame ba chechire na koma ansa wate amen amen no wo fom amen me se dia wo pe wukunu age no yewu abechechire na kuma ansawate amen ewo Yesu nasire ni dimo hallelujah amen I want to use the opportunity ipesa ode waso fame na ebreti awaye di nkomo kakra wonyame nam tumi ni ado eso be ne so woso nsankyerene ade na abekọ na wieye ama wiye ewo Yesu ti asefo ni dimo amen ensampa ne de nam ya mane bone so di efa wasomdwe ni wanigye ho ena ye di nkomo na ya sire wenyame esa wanamadoye so ebe so nsankyerene bibi abekọ kama edi amawo eba ye pesa woti ase ya set up stands ewa ha bibia ye no ebe mfasodie ewe Yesu di mo eyifo wa ha time about ewa ha adia no nyamhye we wonu say you know yes efo so ewa ha it is a very powerful thing and apart from yes no ye screening ewa echide ho screening company no crowd saying 21st clinic for ewa ha anwa day yeah baby aye twati ne so twist school okay Promasido for ewa ha uko ani atwati ni bi ama wo na ade ni na enema timi akoyie yas products no so wa ha yaba no edwa na yedi yedi nyame asema na yedi dwa nso ka ho oh ye chade Sompa wa chade wa ha ene awaso obi aye wa na eduru so a obeje ne de na bibi atimi koyie. See, I want to thank God for your life. You worship. It was such a powerful, relax, more relax. Back off now, Ubianye free now, asam no tibi. Baby, no problem, choke. Now, too many discussions. Now, worship kakra me de say you are prayed for these lovely people and I thank God for that. We be see a bompa ma wo sa wo jim pai bono so anye be adwuma. Amen. Yeah, I know the adwuma time be adwuma. But na me no won share asem keto bi na yemfa ento yenkoto dwemo free se Bible se mu hia da bi asa muntutu mo hofo da bi ada wo bodi ni se na bone na da emprim obi akoma yeshia say ya dada God bless you sir appreciate mushia say ya debia ya muntutu mawofo na bone wona da bone emprim obi akoma yedia shia say ya na yetu ya wofo ne sentre ne say yeti ase obi a wotie me wo ye honam ni mocha ye honam ni mocha ne de onyame ama obi a enadodo ya wo ba be di no asase so obi a everybody has a time. Yeah, but they was asasi so our baby. It will be a word me should be able to understand
wo ba betena asase so se nyame ama time dia e wo se wutimi ade eniyama bi to o se mame hunu me na kane se de tie nyansa akoma me pebi tina kire se wunye nyansa ade atena asase so ubetie bra ubetie pa we asa we atasi so we nyansa na de atena asase so eniyama bi on mo abosi obi atimiti ase one ti ase be onwanwa sa wiase ne so kakraka enso nkom wiase na wa no esopa enso anhwe ya nkom. The Bible said very clearly when ipabia wo ba na wo unkwa na ne tie enso hauma. Job chapter 14 verse number 1. Obia woba na wo unkwana no etia nanso hama enyo hama nka yansori ma mejina wiai mo. Seriously mimi gina he obi ba betena mu a kosi anwumre enye easy. Job chapter 7 osenya akode ena da o madasani se ni na te se pani obia ye pani upa tena fie wankwa wuni upa enema next week na ema nka waso ye be hye no wa no ube hunu se bibi wo ho enti obia wo tie bi asem ni bi no tie ase wankwa wuni eya akode obia sori asasu ope ba bi di tifa eniema ne yekoyi ne de abetu agu no obia baba bensane de na ye hunu ba bi ayekro. You ought to be able to understand it ye didwa ya yeko ye bre ye adwuma enum ne ade am pesa woti ase edabi beba de ye na ye de beto one day obiya de beto. It is onya babetena asase so na se wunya akwanya sei na ye Kenya msemu a bre wakuma na se neti ebifa ba obra ebe nhira de yamawo. Bible say Yesu ba ne de monso ne de anyero dudu achi no won achi ne dinti oma won tumi se womra ma enyankopon ma ewia nyamesam ne de nam ebi ya futuo ebi ya atanye ebi ya tenetene ebi enso ebokoko obi fa asam no de nante ebe nhira ma. The Bible said that you na abranti ana babawa edi baba titi ne kwa ho ene so oro ne wusu ye said ye wonyame asam tie ene nipa ni ani da ho ye hwe ya wusu ye onipa ni ahohyeso ene ye de wa asase so wo pebone enipa aba amutie me wo ye na ahwefo because enipa aba no kuma ye de esuro nyame omu nibi akuma primo na Kaneshie dwaso enipa nya ade a mewunu no se onipa nsuro nyame ntiama emra hwesofo wo madwuma ye dendende ayi emra shebeja fu adwuma ye dendende soja fu adwuma ye dendende police fu adwuma ye dendende cause nipa eba no nyame suro ni wiase onipa nsuro nyame nsuro wono ane ho ne won popo wa awrade asem ho ye bone hunyansafo bone de ye wo hunyansa. I'm telling you truth. Yeah, why akuma primo woni paso ye diga ye peska cause one pebia uyiri beja ukuru onhwewanim. And so there are things but then am se nipa ebone wunyansafo nti ye niema bi hono ma woni pa ya no akeka bomu wayana akeka bomu. Don't tell you touch something, you just touch it, put it back. Yeah, now you timinya blasia pibi froka vaso press. Now you timingo, don't touch it. Leave it as it is throughout. Now you're going. Daddy flash ya adia me press what he has see I wouldn't say na ye fie dey. Ye obi na ye kwa akosie no a na saase nkobi woni ama wuye ni ani nipa bi na ye adwuma wo dwom ha ebi afurima me akosie wom ebre no aye akosie ebi aye kwa wodomi ko su ana aye ko nipa ne kuromo
ebra nipa no sori firi na patam no obia baba beji apata no eto adwuma no so minkai obia ya yenua kwamla dumawu ya nam diri se bibi sufo ebenya abotira kase na kwamla ko edie mama yenya abotire na yemfa bibi nkai no. But it never happened that day. Then why he was replaced. Yeah, bless you, sir. There, wobaya wachene. Senya miya fra woko. The jaso fuanum kase. And then the antia kosia konti. Yemfa na patamu ani yemfa onano. And nina wacho wa patani yedibema ubi fufro. The truth of the matter is say, won kwanete semframa. Obia wotie menkwa some frama. Obia what you me won't say driver for away one driver's license and our Ghana card and our passport and what date of original issuance. Date ya new issue passport no. Ghana card no it would date. Son, what date of expiration? Date of expiry. Obia ya wo no e dabi wo ho obeka won sam ye nu akupo. Eti ya den sampane namwa ya kasa kire nipa na ase. Sachira wadwene na gin sampane di. Fi se onipa wo ade bia wo ya na sasi so akatua wo ho. Akatua wo ho. Ye uni abone a na wo dwene ho akatua wo ho. Akatua wo ho. I'm talking to somebody. Akatua ewo ho. Akatua wo ho. Ya jiwu kunu na nya woda enyi obi kunu. Enyi obi kunu. Ye wia wa ade na nya woda ewia obi. Ya ye di won konkonsa na nya woda eni obi konkonsa. Eni obi konkonsa. Ya ye bo dia na nya woda ye ma obi dia. Bless you, sir. Ye ma obi dia. Etiti asem bi adia se wonipa etimi ti ase ene se wo de wakwan share with adonsa now the hoto ne so adia na abekoyi ama ye kasa kire nipa na adwensa che wo de wakwan share with adonsa now the hoto awurade so adia na abekoyi ama etina no pay ba asem yetiawa shawa abra boye we are saying Yawodia. Say we are saying Yawodia. Brenya wodia. We are saying Yawodia. Brenya. One day would the baby jaho. Would the Nina Bejaho. One day would the baby jaho. Would the Nina Bejaho. Shawabra boye. Missy, I'm a catch will be and you meant to be on the more. Open some with showers, I see so. Yeah. You're free. And you meant to be on. Opesa asasi so che ho. Opesa o che wa asasi so. Twi ho free ho. Number 1 krono. Kan krono. Number 1 krono. Ye di kan krono. Bibo krono. Ya enye na na e wa adwempa. Enye nyina na e wa adwempa. Mo amugina ha muti asem no woguro obi be wia ofo. Obi be wia ofo. Koso nsuro nyame no nsuro ne ho. Nsuro nyame. Ebi ni banyini nche. Ni banyini nche. 35 ubakona ni fruda 35 nebo ban 21 na ni kuroda 21 ni fruda puse ni asempa ni anyina ache nipa ni asempa driver for to me koji obi car driver je obi car wa clear fie se ekwa adwuma 5 days o meye sales 5 days o meye sales ura fra was ye ofitem start anya adwuma alternator say Azos pipe ate until that but omo kraba it is akro no wonnim se edenom yetimi beto wo mane wo nana no so it is wo bibo kro no me say asasi so onche so number 2 emape edwamamo ya adie edwamai ya adie bia etwa nipa nkwaso me say me mfa wo edwama kura wo bo edwama bia de nipa bekose pie ni di edwamai adini dwamai ebomai esaimai edwamai ebomai esaimai edwamai Ejamai, Ebomai, Esaimai, Ejamai,
Edwaman, Eboman, Eseman, Edwaman, where make a Obibu, Ubufu kwa, Osofu Nejina, why open you any years a winty, Ubeti as a mamma, Ubeti by force, Yakasamas, Ubeti, and I say, when they buy a said your mayor near Bre, 1 more year to Madone, 1 mania Bre, 1 mache Dratia, Obi so the Nayase, Nayase, Obi the Nayase, dear, God bless you, ma'am. Thank you so much. Obi super so the Nayase, she the mini papa, the Nayase, or Babrumo, Edramine, enim ohene enim nana enim odikuro enim sofo ye dramanfo ye draman ba na ba. I'm telling you, so wonnim the American trema adiensa sisters baba be jina nim ha brafo nso baba be hia wo na me ne wo na menye ska kakra e dia be twa force me selection enka die bi on ma mengo menka ho wenya kakra to botom e de kwa shawola e den why you diska kwa shawola e bra wo do obi single room wo kwa shawola e bra wo yi jeans any shoes in a town me say wani na ho say wani da ho a ontiatia wo yiri wo fie e ma me fa wo mpena entina bo taxi e ma na nsesa ne nine good dashboard so na wo ne ne pe ha na ma chichofi na mo tike mu na mo re na yiri tu fie no osu me na me ka kire wo mpena no wanya stroke obebo dam frisanyi obi a ne ani ne kuro twempena obi wo on ma afa ne kuro onche wa asase so atwamai twani pankwaso. The Bible said in Jeremiah chapter number 3 verse number 9 was a Jeremiah done munishenti yani apo ni nia na to adwaman adwaman no America no enye adwaman go ase wo ya wonware no ana wo bi yire se adwaman no ye de akwa tu se oba fa bema fa bema no ana me no kan wasem no momo tegana hadi trumu obi di ni nyonku trumu o ka wasa asofo ewiabo ka sei na wo mo edi trumu no wo mo mfere ho me America no na afere ho obi a wo di obi trumu no ono mfere me America no na afere ho. How can you fere ho? Then listen to me, ladies and gentlemen. I will pray shira say wa mai na meme di meme trumu na wo ba fa wo ba e beye den na shira ba wo so it may catch it out and you do be ho number 1 chrono number 2 adwaman with the wo shim onche tie de me na okeka Opebi wa tini penny so. I'm talking to the wise here. Talk to me. I want to talk to somebody right now. I want to ask somebody. There is a reason why. Free radio so. Now you radio no. Na ye jina wiemu ha. Na ye ne wo kasa. Ye pe obi kra. Ehwima firi ejem. Efri saye so. Ye tu obi kra. Efri saye kwa so. I'm telling you. Yes. Number 3. Ye to so me yes. Enuabro. Ensumetuo. Oni papa so konkan ya. Oni papa so konkan. Oyi firi na kwemu. Etu ko ba bi te sa santememu. Ya brenuabro. Obodia. You will have to understand. Obi bodia, obi tuaduo, sumai, obi tubi. Sadia no. Onkoso. Na Ghana mpesa mi bisao. Mufrigu safra mom na nanom nsamanfo.
Etia na mo nananom nsamanfo ayama. Kachi e wo nananom nsamansi ehia o Jubilee House. Ehia o Jubilee House. Our one a fisker duro no. Boys I waha. Obi epete remember a young man yadi and woman airton. Woman ya bre. Obi so pesaka wa ye. Ube kona wa run una and namabontine because of fisker duro. Na fisker duro ni echiye ya. And kagine sa baba betu ya wankra. Fisker duro ni echiye ya. And kababa na ya chi fisker duro no. Train my own measure. Now, sorry, Anajo. Wow, Bema to Sudan and Naman cry. Please, who Pisca? She the Mobiba Aqua. We in the Bema to Sua, what is Logo Hobby. Tell me. The boys are a person overnight. One more cock or gin, no, Dafunaka pursue. I'm telling you the truth. Yemfasika dro nye yi. Kamara bless you. Mrantie ya ba womo ya adwuma. Adwuma tene. Ya ba ye womo ya sponsors ina. Ya adwuma asem ne eka. Herbal medicine. Womo ya toothpaste. Womo ya free screening. 21st clinic no ne ade. Ni na ya adwuma. Ya adwuma. Sabre ya nkrofo de niam nam. Ya womo ton obi ani abre it is a wo peyi aya wo ya jumadini firimu odi agro I'm telling you see obi wo diabro firi ho adia me pesa me ni obi ka eye loto twa opa ma obunfu betemfu e wa ha opa ma obunfu I'm telling you akoshifo ne twaluto asansa for ne ko betting companies e wo Ghana henna ubufu kwa frisanya nani de di kan ya America makandi atoada every morning me born we radio so it you asem bia be hia me ne nkeka ne yie me ka asema kire wo leto ne de no an ye didie eno ana mo ye didie obi nso betumi aka jo sa ashawo na no an we didie na am roba no so be ka jo se eno an o ye didie. I'm talking to the wise, selling the wise something. Who there a Ghana heart and cry? Loto na why watching this ubetra. Asana nature sibo. Ebe bana wudu sika. Na no boy ba kokaswa. Okoya ko beti. Omudi ni ka. Omudi na sase. Omudi ni fie. Ojina wa se me de me yere toso. Basi your life we say. Basi your life. We yere to no wachira oso bebete. Sorry, Minia. Watch it also a baby, and I do hear about it. Kwababa ye juma pebibi e dia tuachi obi te wona nkwase alive bete kwankoko bete single 439 o de pay me date of birth ye bebem na ye de loto ne ye ankasa abre ka chiro enipa ye no doso I'm telling you because brane to show ne ye bia wodi gina ho that so no ye loto sticker o cry me mopo I'm telling you brame ka sama chiro upa sachira wadwe na chinsem panidi ade american wo fa ebeboa wo wan fa me chichiri wo enye yie me catch obare ye nu moja onfo Ghana de me say awurade mu o my Ghana ten a age wo nyame paso dom ni gomora fo chow na wo bie wo soro pro no emo mu na aba be wuram but enam say onyame bebu Ghana tenti o de be free Jubilee House wo de abesira komekura ase everybody standing here God will judge you. I'm talking to you. Mo boom crofo nyame bebu mu na aten. Mo boom makwasia. Woni oba wo onye onhweba. Me maka kire o mi gina hey. Se me ni oba nyinse na ye wo. Na abofra no ko school. Na me ye madwense me nhwe oba no. Abofra no nso me nhwe no. Feeding fi me ntie bi. Ade bia woni paye. E ma ne ye responsible me nye bi. Gas me ntobi. Prepaid me ntie bi. Na me juma ne se anajo na masore me no ma petition na me de akoda oba ne so na me de petition fuse no na me de blow no na wada ho na wentimi nkasa me se nipa no me ya boa uni ma me ka kire
Senya mmoa enka onyame no a wobo ni nipa no Psalm 74 verse number 13 ma me nyame asem se emfa yankuku no mammoa enipa no ano yemu bi ba fie yemu bi ada ne mmoa se yemu bi na ne mmoa soja ni ya enra okobo sister ya sumu enye mmoa su no woda ne mmoa su Senya muasua, bless you, my darling. Senya muasua, enka obema, entenensa mo oba, oba ye mono, oba ye dinini, oba ye chene nisho, oba ye krokrono, oba ye yeniye, oba ye chana dear, emano mo hila, nganya yo. Am I talking to you? Yes. Oba, na chedi kutao, yeah, which is sikawo envelope na ade amawoba kache ne seje faka usika ho na fa ye adwuma oba sa ne ye no kwasiafo na broma kwasiafo na bomma echimifo na broma womo anwene na broma obetie me ka sama chiro yeah Sanso jani we waye wo fia ya kasa chire na entie 65 cedis inti 65 cedis that's why you wani so ya be ro uniform na free ho wo mo de wo be police station wo be charge with assault wo mo de wo be court ya de wo be tum wo be wonu se adwuma wo be ya wa asase su na enwo anu onyam ene ho akatua abo adie ketuwa bi made when no nyama twitwiri form it will be who ya dear be was so you're very careful You're very careful. Say, make some Yejina Ria Yusui, and walk at Yao. Onyami Shida Yakatia, Onyami Tiani Paka Papa, a dear Bakunam Passamenoka, and Tusa Asam, away and Conaria, you know, and you may be away, Onyameba 2 and some Siratia. Oh, I want to talk to you. Onyameba 2 and some Siratia. Onyamiba, Onyamiba Bua, come on, say. Onyame be boa onyame obeti na nim akire na wasira akire awo Yesu din mo obi ya wo pe bone obi ya wo pe seye onyame be yi na firi ho obema nkunim die obetwa wo ahia obesira akire bone nka bro nyai wonti asem bone you will not hear bad news this Christmas. May the Lord protect you and favor you in the name of Jesus. Dear waka amen. Enya homano. Dear waji amen. Enya homano. Dear waka amen. Enya homano. We yesu dimo. Clap your hands somebody. Bro some can see my Christian. The assembly banner here. Sompa 106.5. 106.5. 20 minutes to the news. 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 Any age them? 55. Okay. Oh, 55. Okay. Video mama 30 nya 1 hour kraka. Amantam. Praise the Lord. Hallelujah. Bless you, Mom. Thank you so much. God bless you. Thank you so much. Yadamase. Ansa na be komede me number be ma. E wo ko yin asa wo pesofu bi ni na dim koma. Na wa frɛ me. But ansa na me de number ne be ma no. Bible say kan ye bone kire burade a. Oye no kofo oye trini ni. So what de bone che. Na what tie free the entia. Na what tie free ni. See awunim say nsa ye free di for. When him say Lubone ye talk penny. You and Nipen de netofo. I am talking to somebody. There are some banner here. When him said ye Adia Tosun Numa when Nipa de Nenisi so on chance as he so. Aya water hunu any ya Adia ye you will be time. You will be a she. Sancrophone woman chawas as so. Kasi one I'm telling you the truth. Obi ye bibi
ɔnkamfo da ɛyɛ ne tan ɛyɛ ne hyi wo nneɛma a wotɔn yi wo woyɛ obi ahyi obi nya ayɛnkoa bubu obi nya ayɛnkoa kadam ade a yɛyɛ ɛyɛ obi tan me na mefie ɔyɛdeɛ nɛ amɛhye bi ɛnɛ amɛ baba bi ɛnɛ bo nɔni the Bible said montɔ asase no korakora asase no yɛ mɛwurade dea mo a moto soɔ naa moyɛ ahɔhoɔ moyɛ atubrafoɔ asase no ɛnyɛ wo dea ɛnyɛ aban mpo dea ɛyɛ wɔ nyame dea dakuruye na yɛde bɛgya hɔ na yɛakɔ. Am I talking to you? Brɛ wo se menya adwensakyera adwensakyera ne nya bi. Bless you my darling. Brɛ wo se na adwensakyera ne nya bi. Ɛnkyɛ na Kristo ba okira akɔtia ɛde brɛ wo biara sɛdeɛ ne nnwuma teɛ onyame ɔnom wo menya saa nte aseɛ no ansa na mebɔ mpaeɛ na mede namba na ma wo mepɛ sɛ mesrɛ wo nyame ɔnkɔ asɔre a pa asɔre papa a ɛbɛn baabi a woteɛ ne kobi na nkwasea nsɔre adɔɔso abɛfra Kristo nsɔre ya nkwasea nsɔre kɔ asɔre a yàmbi de mi hunu yɛn nka yɛ kɔ asɔre kɔkɔgye nyame asɛm gye nwosra na yɛasere wɔ nyame anim tie ɛne nkyerɛkyerɛ. Bless you mam na yɛde yame nyame nkurɔfoɔ ɛnyɛ bɛgye wei na bɛgye wei bɛgye sticker bɛgye oil bɛgye ntos bɛgye soobolo bɛgye mmɔre asiasom sei tie ne yɛmene wo ka no wopɛ nkwagye a mawasom piri ha mese pa asɔre a nkyerɛkyerɛ papa wom na kɔgye nkyerɛkyerɛ yɛwo kra nkwagyeɛ ho atwuma ɛda bi bɛba asase wei yɛbɛfiri so akɔ agyapadeɛ ɛne ahogyade a ɛnipa apiri na wɔn de bɛgya hɔ tie deɛ meka no a day will come you will leave this earth nti saa bere me maame ɛnɛ adeɛ nka wɔ sɛ mewɔ a memorial service yɛnni asɔfo bi ne yere maame ne onyamfoɔ paa 55 years ɛnɛ yɛyɛ memorial service wɔ Spinters Road ɛwɔ sɛ nka mewɔ hɔ nanso Sempa ninti yegyina ha adeɛ a mepɛ sɛ meka kyerɛ wo ne sɛ nyante aseɛ ɛda bi bɛba obi bɛsa dɛte agu so obi ne bɛkukuru titi aseɛ ɛda bi bɛba obi bɛkukuru yɛ susu kyerɛ wo ho susu tete wo ho adeɛ baako a onipa bɛtena asase yi so a ɛni so ɔde ka ne hyɛbrɛ ho sɛ wɔkyerɛ ne ho ɔtete ne ho ɔne hwene mu bono adeɛ ketewa bi na ne bu afu ɛyɛ ne tan ɛyɛ ne hye yi wo firi ho enipa nso yɛ deɛ hyia wo nua nipa hyia no na sere kyerɛ tie deɛ me na wo ka no wo hyia wo nua nipa hyia no na sere kyerɛ na nipa nso nsa hwɛ tie deɛ me na wo ka no obi a wonim Kristo wo hyia nipa blessing sɛ hyia no na sere kyerɛ me nea wote sɛn ɛkɔ sɛn onyame ma wodwa woka weebi ɛnsɛ hwɛ ɛde nhyira bɛba wosɔre no wamuna w'anim wotuo yi a ho otuo yi ɛdeɛ na wopɛ mmuna w'anim deɛ na agye wohwino enipa nso yɛ deɛ ɛna anɔpɛ yi na esire wɔ nyame atom ɛna di ama wo maame ne mmɔ mpaeɛ ansa na yɛfiri ha akɔ by the time we leave here na yɛakɔ no mese pa asɔre papa bi ɛwɔ area hɔ a deɛ bɛn wo yɛ bɛtumi anante akɔ hɔ na kɔsom ɛnyɛ bɛgye wei epa America epa UK nyame wo hyira wa sɛ wohwɛ ahenie no ɛne tenene ne kanea deɛ aka nyinaa ɔde bɛka ho baabi a wo bia yɛka yɛ bɔne akyerɛ Awurade a ɔyɛ nokwafoɔ ɔyɛ teneneni sɛ ɔde bɔne kyɛ anɔpɛ yi yɛde nyame nhyira nam wode wo nsa to wo bo so a me ne wobɛbɔ mpa yɛ tia wa yeah
na masere wo nyame nhyira ebi ama ho kani wo ma amen omo wo school wo nyame ma omo ho ban na wonno mo fa won sa to boso ani e mompa yetia ka se Awurade Yesu huno de boye ni te se me huno me mabo fa me bone chebe chiro me di won kwan me ma menya abode ye foforo ma menya wo nyankopon ba me da wase se na no pay matin sempa ni bi ebo Yesu di mo afa ma mintu wo nhya Awurade nsa de wo hyira bo ano wa ye nhyira Jesus de wo bo wo ban ya wo bintimi mfa ne nsa nka de wo do wo nti wato wo nsira ban ye si ono na me bo ne mpa ye se efiri sabre ya akopim 31 December onfa wo ntwa amen o nyame mfa wo ntwa amen onte bone amen adesua bi aniwa ebetimi asode atia wo etisa wo de ka onyame moa wo ntia ka no onyame onto wo nsam sirade oma adwuma no enye mfasode ni nhira ewo Yesu nasirani ni din ewo Yesu din ma obi a wugina beisam ani wudi asie yetwifa saa ginatu ne so ewo Yesu din ma afa mesira adom se wugina ha na wo ma onyame fa ne nsanto wo maso onyame ma wo manya abrane ene akasie ene anintire may it be well with you Jesus ensi wiye oh ameni sa ensi wiye amen ensi wiye amen ensi wiye amen ewo Yesu dimo amen tumi bia efiri wo maame achi o papa achi tumi bia wo dwom ha abayiguro bia ekoso wo dwom ha station ha ya eni yedie eni mpejaye edi asie mi twifa so anopa mi guo bayisam mi guo bayiguro ewo Yesu dimo onyame nommo omoamo omie bia promamo omaade na enkoyie mamo ewo Yesu dimo asimu ye adom nenti amen wonsane bomu kasiye pa very soon our news will be coming to you live from this place ya kaimu na asa Sompa 106.5 Accra and amoti yenken Sompa no Kumase Sompa no Watachiman Sinyane Enkranza no Enwabi and Ebon cry. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Before we go, so what persophobi any netting komo file phone no number no. See, I give them the number 020 753 020 753 675 753 020 75 36 753 lastly 020 come on 75 36 753 that is CS number. Call him. I saw the no Achimota the outpouring oasis. My main family number 0249 80 99 11. That's 0249 80 99 11. Lastly 0249 80 99 11. Your Tessano Alabasta International Ministry or not Kaneshie. Your branch was not Kaneshie or Oyarefa. Your branch Oyarefa or East Lagos Santor Road. Your branch or Yaoma Onyansana. Your branch or Chiaman Estate. Your branch or Sawamua. Your branch or but Kessie Piano. Our Sapima. Alabasta City near Upa Hona Kessie Pano. Kessie da and then you yes all night Anana G 10 o'clock. Naya chance here. All night. Ewo kesiye mo. Alabasta Sapima. Opa. Baso. I like it. Sompa jingle no goes like yabo. I like that jingle. Yeah.
I like it. Tonight. 10 o'clock. All night, All night, Koso. Alabasta City. Sapima. Opa. It's going to happen. 10 p.m. 10 p.m. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Now, Sompa Accra. And Nayawaha. Ope baby. Abo Juma ho dewu. Emfa ho. So what the umbrellas. Yabeba ho dewu. Emfa ho. So what shedwa wo table. Yabeje kakre bi. Kete. Na yabo ho dewu. Iti table no na wa. Bra na be hunu ye. Na yentimi nya niema na. Fe. Enche Kristo. Amen. Hallelujah. Amen. Style no yes Sompa 106.5. Hallelujah. Amen. Sompa 106.5. 106.5. For radio ne to. Yeah, live say ya. Our radio ne so. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Therefore we will sing one song. And then right after the song. Now I call radio ne so akofa news. Hallelujah. Amen. Ya bomu na nkaye. Ya wa gifts. Ya wa achede pa de mamuna. Ya wa achede de mamuna. Hallelujah. Amen. Eti tewaso. Achede no duru ha. Na wa ba beje wo bi. Onyame nshira mo. Wanya wadwen se. Wo ba crusade. Nanso me begina ha pe. We jade ewuye na. E wa begina